sɔ, egya na so, kumo, kumo. Egya na sɔ, egya na so, kumo, kumo. Sɛ yɛba na egya na sɔ, egya na so, kumo, kumo. Egya na sɔ. Awurade yɛ adeɛ akyeɛ bia o, kumo, kumo. Minim sɛ kuku so hyehyɛ, kumo, kumo. Ɛnyɛ dɛ na wobɛkyekyɛ, kumo, kumo. Na minim sɛ obiara bɛnya ne deɛ, kɛnyɛ gum, ma ne gye ngum, kumo, kumo. Egya na sɔ, egya na so, kumo, kumo. Egya na sɔ, egya na so, kumo, kumo. Sɛ yɛba. Of course, sɛ yɛbɔ na agya no so, abusuafoɔ no, ɛyɛ dwoɔde yɛma yɛtiefoɔ nyinaa ha bia kwa bɛdɛ ɛberɛ so sɛ dwoɔde wie yɛtena sɛ gudie mu nsɛm a yɛto de sɛ Liberty PM Power Sports from Sabia kɔpem sɛ na ɔnan ɛbɛbɔ deɛ ɛne yɛntena nsɛm ahodoɔ bebree na wie yɛboa no yɛde bɛsɛm ɛwɔ dwumadie yi sɛ bɛwuram ɛwɔ amanfoɔ kuro so five major leagues no na ɛnya asɛm ketewa na wotwe wieyɛ games ahodoɔ na ɛna tumi atwa guyɛ. After the game, nsɛm bɛyi ɛna coaches, players ɛnso ɛde ɛtu dwa. Yɛde mo nsɛm nso ɛbɛbrɛ. Ɛnɛ games no bi wɔ hɔ a yɛde ho nkɔmmɔ nyinaa ɛnso ɛba. Coaches no di nkɔmmɔ wɔ pa, players no nso akasa. Yɛbɛboa no nyinaa no na yɛde abrɛ ɔhwɛ yi so. Yɛbɛfie fisɛm ne dɔɔso. Ghana Premier League match day 12 yɛabɔ, aka one game a na mmiɛnsa yɛ a yɛbɔ nso ɛde afira. Results pie mu after the game, nsɛm ahodoɔ a coaches ɛna players ɛde to dwa nyinaa no, yɛaboa no nyinaa no a yɛde brɛ wɔ fisɛm no mu a yɛde ɛba. Nya asɛm ketewa koraa. Ɔpin Robert Losky ɛna mete dwumadi akyi, wobɛte Bugatti nka Prof ɛnso atena ase adb ɛde akɔpie wɔ Facebook Live ɛma biribiara nso ɛde dɛm a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ntumi kɔ na abadwafoɔ no makɔbu sɛm sɛ sɛi ɛna ɔmo ɛteɛ. Ɛnɛ ɛyɛ Monday, bosome a ɛtɔ so 12. Ɛnɛ ɛna yɛahyɛ aseɛ. Prof, Prof. Losky. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Bɛma na biribia bɔkɔdeɛ yi? Me ho yɛ sɛ wasi no a nkwaraa no kyerɛ yɛ no. Bɔkɔɔ. Okay, yɛda fam blɛ o. Ɔma feli bɔkɔɔ. Ɛyɛ asɛm o. Ɔma feli bɔkɔɔ wei, ɔma mpere koraa. Ɛdi ma wei no nkɔfo ma akraman no asɛ ɛhɛn da hɔ no. Yeah. Okay, bibia di dɛm. Yeah, nti me ho yɛ. Ɔho yɛ ɔho. Yeah. Mato me bo asa, me ho yɛ paa sɛdɛ yɛwɔ fa asefoɔ no se yɛɛyɛ no. Oh, okay. Abrabɔ no a ɔmo bɔɔyɛ no, ɛho results no baayɛ no. Okay, ankɔ yie. Na akoa bi deɛ, ɔhwɛ ɔbɛtumi abɔ kew. Ɛne ɛka zɛkpɛ. Zɛkpɛ o. Zɛkpɛ. Mesɛ ɔbɛtumi asɛm wɔ fa ase bi me bra bɛ mi kɔhwɛ WASSCE wɔ the whole Ghana mi sɛ that year wɔn de fail paa. Wɔn sɛ na ne highest yi 8, ne highest o ɛyɛ yi 8, deɛ aka nyinaa F9. Ɛyɛ asɛm o. Na ɔno no nya saa results no, ɔka kyerɛ ne bra sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ technical college. Nam so wo machine kora yɛtɔ ma wɔntumi mpam. That's ɔno nam wiase saa. Na kyɛ sɛ ne deɛ no nyɛ school kɔ. Kyɛ sɛ wabɔne to the sense sɛ ɔyɛ hwɛ ɛnyɛ yie. Because kí ni obiara wɔ sɛ ɔkɔ school wunu saa deɛ. Oh yeah. Sɛ biara. Obi wɔ hɔ a ne deɛ yɛ nsa no adwuma. Ne deɛ yɛ nsa no adwuma. Ɔpush no sɛ still na ɔnkɔ Nkyɛn a school a. ɔnkɔ. Ɛnɛ yɛ free education aba yi. Baatan bi apɛ sɛ ne bɛkɔ bi. Ba mi wɔ hɔ a ne bia ɔbaa no. Ne Ɔnya deɛ ne deɛ. deɛ no nyɛ school kɔ. Ebi ade pam eti bɔ Wahu. na ɔde no akɔtum. Akɔtum. Na wakɔsua akyaa 3 years. 3 years. Na wabɛyɛ master. Ɛna yɛn sister wei ba Antiakos kora mpo bɛyɛ kɔ SS na me na me ba nkɔ SS. Wo so wo ba yi nya adeɛ. Me meyɛ meyɛ obi a mehu sɛ obi wɔ ne nsa no adwuma a, ɛyɛ na me feel happy ma saa nipa no paa. Mehu sɛ obi wɔ ne nsa no adwuma a, ɛyɛ na meyɛ okay ma saa nipa no. Nti nyɛ school nko ara na ebɛtumi aboa in life. Wate aseɛ? Sɛ ɔba no atumi awie JHS, otumi twerɛ, otumi read, na wankasa wohu ne sɛ school no koraa mpo no ɛnhyɛ da anim wa no a, ɛnyɛ kyinkyin atwa nhyɛ obi kɔ bi. Nti no sɛ ɔde ɔba nso yɛ dɛ ɛkɔ ɛkɔ adwuma bi a na wapɛ na ɔde no atom na Simple. wasua adwuma no, Simple. biribiara yɛ kamakama. Asɛm no ha adwen but ɛyi ɛni o. Biribiara bɛyɛ fine. Yeah, ɛnna yeah. latest bɛn na ɛba? Losky. Ɛnɛ yɛ 1 December. Yeah. Na Nyame yɛ adom a, coming Friday on the 5th December ɛna World Cup draw no Ɛba so. yɛbɛyɛ. Na Opta, ɔmo nso ɔmo yɛ prediction. Na ɔmo de ɔmo prediction ɛwɔ 2026 World Cup no aba. Deɛ ɔbɛgye anaa? Deɛ Anaasɛ ɔyɛ favourite sɛ obɛtumi agye. Ti mɛpɔte de ato Facebook no so. Na yɛhwɛ sɛ nneɛma se kɔ. Eti nsɛm deɛ dɔɔso. Nsɛm dɔɔso na obi di ato dwa sɛ Madrid ɔmo midfielders no de ɔmo nim ano Jamie. Jamie yɛ ɔmo dɛrɛ do Kamavinga mo ne ɛyɛ Tchouameni mo, ɔmo deɛ sɛ yɛ mpagya mpagya nnadeɛ. Nnadeɛ. Yes, onya Moses Ɔmo six pack. Ɔmo tu gyem. Yes, ɔmo to gyem. Bɔɔl nankasa bɔɔl deɛ, Tchouameni ne Kamavinga mo deɛ ho hyerɛ nhia ɔmo. Ɔmo hia no Jamie, ɔmo kɔ training a, ɔmo concentrate wɔ bɔɔl nankasa so, yɛ mpagya nnadeɛ. Na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ physical ne dan. Physical dan ɛyɛ bɔɔl no abɔ nankasa no. Ɛba sa nso ha adwen. Lɔski, nsɛm wɔ hɔ. Mate. Eti yɛkɔ amɔnɔne a Mɛba yɛde ma nsɛm yɛdi pii ho bɛto dwa. nkɔmmɔ. Na maame nkyia ɛyɛ regional minister, minister. Ɛyɛ Honourable Bentum, yeah. Hubert. Yes, Honourable Hubert Bentum. Yeah, maame nfa nkyia ma ne paa, ɔyɛ dignity. Ɔyɛ nipa kɛseɛ na menkyia ne bodyguard. Yɛfɛ no Kofi, ɔsɛ Kofi naa na ɔpɛ. Kofi. Yes, Officer Kofi. Yes, ɔno nso ɔmo bɔ adwuma pa wɔ RCC nti maame nfa nkyia ma no na yɛnkɔ. Nti ɛdi mi mpatwɛ yɛ ho adwuma mi. Aha, nti yɛ ho adwuma mi na yɛn nti no yɛnkyerɛkyerɛ mu nyinaa. Okay, yɛkyerɛ wɔn, ɛho hia paa, ɔmo bɔ adwuma. Yes, ɔmo bɔ adwuma. Ah, ɔmo bɔ adwuma na ɛnkyɛ ɛnkyɛ mede regional minister ho nsɛm bɛba. Oh, nice nice nice. Nice. Ɛdi fa de nto so wasa yi afiri so. Ɛnkyɛ ɛnkyɛ biara mede regional minister ho nsɛm bɛba. Na onim sɛ me ne ɔpanyin no akɔdi nkɔmmɔ deɛ. Oh, nice, wow. Me ne regional minister di nkɔmmɔ about sports. Nice, ɛdi fa record ne tum. Nti ɛnkyɛ. Wanyɛ ɔbɛmia me kɔn wɔ eti kɔmɔ wɔ hɔ. Mate. Wow, wɔn ti eti wo ne regional minister di nkɔmɔ. Oh yeah. Oh, okay. Regional minister, Western North. Fantastic. Hey, Lɔski, regional minister ɔyɛ heavy o. Me ne no one on one. Yɛdi nkɔmmɔ. Pepa pepa. Pepa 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 pepa. Nice one. Ɛnɛ sɛ waka asɛm de o. Oh yeah. Ɔno deɛ, ɔno deɛ, ɔno ne hyia da because Ti aka no ma sɛ sɛ. Sɛ ɔwɔ West North ase na bɔɔl no onum bɔ a, metu fo sɛ yere ho. Oh, okay, na sɛ asɛm de wɔ na hɔ. bɔ ne yie. Yɛtie fo a mo tie sɛ ɔba bi no mbɔ ɔbɔ a, hyɛ ne nkuran na ɔmmɔ ne yie because regional minister ɛwɔ some package bi ɛde ma yɛn footballers a wɔwɔ ha. Oh yes. Na sɛ wonim bɔɔl de bɔ nko wone adeɛ bɔ a. Nko ara deɛ a, daakye bi wobɛdi so mfa so sɛ yɛnya Charles Taylor wɔ ha. Yɛnya Charles Taylor. A lot of players bi wɔ hɔ a wotumi sɛ underground no wɔyɛ adeɛ. Ɔmo nim bɔɔl ne bɔ Ba paa. aka sɛ Wɔn a ne yɛpagya wɔn. yɛbɛpagya wɔ mu. Regional minister sɛ saa nkɔfoɔ no ba abɛpagya wɔ mu. Ɔba Ɛnɛ abɛpagya ɛho wɔ mu. hia papapapapa. Nti yɛde mu nsɛm Ɛnɛ ɛho hia. ɛbɛba firi Ɔn kyerɛ de sɛ kɔ biara. Woyɛ adeɛ bi a, wohia obi a ɔbɛpagya wo. Kɔfɔ bi wɔ no a, bɔɔl no ɔmu nim bɔɔl ne bɔ dada, but then na ɔmo hia obi a ebi nyɛ bɔɔl nko a, adwuma bi a obi ayɛ bi, obi hia obi a ɔbɛsɔ ne nsa ɛna koto that particular level. Saa na ɛteɛ. Eti sɛ ɔyɛ footballer na sɛ bɔɔl ɔn sɛ ɛyɛ ɛyɛ bɔɔl bɔ nko a sɛ sports all ɛyɛ the ɛyɛ activities. Ɛyɛ sports. Oh, okay. By deɛ yɛdi ho nkɔmmɔ paa no ho ɛyɛ about football. Oh, okay. Sɛ onum football ne bɔ a, ɛyɛ likely sɛ obetumi abɔ Ghana Premier League ne bi. Wow, ɛna ɔbɔ Ghana Premier League sɛ ɔyɛrɛ ho kwan deɛ sɛ Ɔbɛkɔ. Black Stars ne deɛ Yeah, national team bɛnya bi abɔ. Obɛnya. Woanya Black Stars kora bɔbɔ na so Obɛtu bɔ kwan. under 17, under 20, under 23 a Obɛtu kwan. Obɛtu kwan akɔ ɛyɛ so Obɛtu daakye kwan. so. For now ne deɛ, ɛyɛ good news. Ɛyɛ Ɛyɛ ba. good news paa. Ɛyɛ good news. Ɛyɛ Ɛyɛ good ba. news, ɛyɛ good news. Ɛyɛ good news paa, nti mɛba ma yɛdi ho Nice nkɔmmɔ. one, nice one. Ah, Buga ɛwɔ ha, maame nkɔ ne nkyɛn. Bugatti. Yeah, ɔpɛni. Good afternoon. Afternoon, ɔpɛni. Na biribi abɔkɔ deɛ yi? Yeah, ɔkɛsɛ na dɔm ahoɔden wɔ soro paa. Yɛde ɔbɔ adeɛ asɛ na yɛ Monday, man at work. Yɛba bɛbɔ adwuma. Ɛnɛ ɛyɛ ɔpɛni maa ne da a ɛdi kan mfeɛ 2025. Okay, nti Nti, ɛnɛ ɛmmoa paa. Ɛnɛ bronya bosome no, ɛnɛ na yɛhyɛ aseɛ. Ɛnɛ na yɛhyɛ First of bronya December. bosome no ase, nti yɛsrɛ ɔkɛseɛ no sɛ ɛnɛ deɛ yi, ɛnɛ yɛ Monday, ɔnyɛ obi akoma so adeɛ ma no. Ɛnyɛ paa. Na ɔmfa yɛ nyinaa ntwa afe no asomdwam na biribia ɛnyɛ kamakama. Sure. Yeah, Nyankopɔn bɛyɛ. Yɛ biribia bɛyɛ fine. Yeah, yaba, yaba, yaba. Ɛnɛ deɛ sɛ biribia ni hɔ. Ɔsɛ, oh, na sɛ yɛnya bɛtena nko adeɛ. Ɛyɛ deɛ sɛ biribi si. Mobɔ draw. Oh yes, yɛ lusi Chelsea lusi. Mm, mobɔ draw yɛ mo yeah, yeah, yeah. Yɛ Chelsea deɛ. Oh, okay. Baabi a yɛ standard ne gyina no. Yɛ bɔ draw yɛ lusu. Oh, okay. Yes, yɛ de saa ne ɛteɛ. Okay. Na team bi wɔ hɔ a ɔno deɛ. Ɔbɔ draw ADB ADB mi de video bi ma o ayɛ na fa to so ma mi. Dabi yɛ pɛntɛn bere ni afa. Na sa sa moru sa. Mesi kabese bere ni hɔ. Saa moru mi yɛ ɔyɛ DJ o. Wɔn ya. Hwan. Yɛ coach no. Saa ɛne saa ɔde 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 mu di ase. Before sɛ yɛkɔ akɔbɔ game no saa ɔkɔ night club ɛkɔ DJ. Ah. Masa. Ɛnɛ ti na tẹrɛ bi ɔwɔ tẹrɛ kunyama na ɔdɛ yi. Ɔdɛ ɔdɛ wɔn de drip kɔ ahyɛ ne hwene mu. Ɔsɔ pɛ life. Ɔyɛ ɔyɛ DJ. Ti na de bi a yɛsi oyɛ ana akodɛs na ɔdrɛs ne tiri mi. Mese. Hia no. Saa ɔnyɛ coach. Kutu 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 kutu. Hwɛ Manchester kɔ bɔ bɔɔl. Then jump pa ne. Eti asema di wei mu yɛ okay di akɔ wei yɛ. Losky akonto bɛ bɔ wɔn yɛ. Asɛm na wo obi yɛ yɛ fɔ sɛ Manchester United coach. Ɔwurade akɔpɔ. Wakɔ gyina club e DJ. Na onim deɛ bɛ wei no wuli. Ɛyɛ current wo na o DJ o. Ah. Ne sɛ wɔ baabi a wɔbɛgyina bia wɔ DJ. N'adwuma ni. Mo fa ne sɛ ɔmɛ adwuma wei. Eti mo yɛ okay like mo ani agye mo seresere kɔ mo coach ne yɛ DJ. DJ Amorim. Ei asɛm no ehu o. Ne talent no so o. DJ Amorim baabi akɔ no deɛ gyina hɔ yɛ. Waa hwɛ adeɛ a wɔyɛ. Dabi ade no deɛ menyɛ sure sɛ ɛyɛ ɔno a. Ah moyɛ sure sɛ ɛyɛ AI deɛ. Oh ɔyɛ DJ o. Ɛyi kyerɛ ɔpɛ life no because. Ɔyɛ DJ na onum nwom so bɔ. Hwɛ wonim adeɛ ehu pa the moment a Manchester bɛbɔ game bi ɔmɛ lose no wɔn de bɛ taa gye akwara wei sɛ ɔhu adeɛ a wɔyɛ obi a yɛsi bɛ kochi yɛn. Onum nwom bɔ eti mo eti mo hɔ ana o de tie. Ɛdi tie nwom no. Ei Amorim. Ei DJ Amorim. DJ. O masa, yɛn ne yɛn ho. Amorim deɛ woyɛ nie, obi yɛ yɛafa wo sɛ yɛtu akaba bɛyɛ adwuma. Hwɛ afidie bi ogyina akyi. Sɛ mixes na hɔ yɛ. Akoa ne mmoa. Masa mompam akoa. Yɛn kama da ne Mompam mompam no mompam no. Akoa ne mmoa. Mo team na gu. Mo mmɔ brɛ bio Manchester. Wait then na before before sɛ yɛne Everton kɔbɔ no kɔ bɔ saa program. Ɛna ɛna olusi yɛ no. Ɛɛ ɛna ebi ama no nkɔbɔ. Wa amoa yɛ yi. Ato ma to ato. Awurade akɔpɔ. Manchester Everton. Yeah yeah yeah. Aggressive DJ. Fantastic DJ. Ɔscratch nyinaa. Prof yɛ nkɔmla yi. Ɛyɛ asɛm o. Mate. Ehu. Alright, yɛnkɔ nkurɔfoɔ kɔ so na yɛnkɔ ne snapi ɛmfama ɛwɔ dwumadeɛ so ɛnɛ yɛnya ntra se the latest update no ɛne atie paa na nneɛma nso atumi ayɛ kama nti ne dɛ wo nso bɛtumi atwerɛ pɔ kasa fie no na wo nso watumi atie hyɛ no na nneɛma nso atumi ayɛ pɛ na three west men yɛnya ntra se the latest nko a Ɛne agye pa na nneɛma nso atena wie pɛmpa atwe pii ɛdi bi yɛn hyɛ aseɛ na yɛpɔ mpepa pepa na pepe nso atumi akama ɛne me nhyɛ aseɛ deɛ me nhyɛ aseɛ deɛ fi Africa ɛyɛ nkem sɛ wohwɛ Africa ɛtumi tɔ dwa na sɛ CAF Champions League no na wotwa wie ne nyansa nketewa koraa afei Ghana yɛtim sɛ ɛnso tumi kɔe ɛyɛ pepe ne goal sɛ nneɛma ntumi ankɔ yie Amfama Gold Stars team no ɛna Asante Kɔtɔkɔ nneɛma nso antumi ankɔ yie nanso still tournament no egu so a ɛretɔ dwa enti yɛnhwɛ games a na wɔtwe awie yɛtumi tɔ dwa yɛnya Rivers United wɔn kyerɛ fie hyɛ ɛka baako a RS Berkane ɛkɔ pɔm yɛ kame no yɛnya JS Kabylie na sɛ team a ɛfɛ Gold Stars wɔn asase no wɔn team a Yɛfrɛ yɛn African game no ɛkɔ ne goals a obiara ntumi anhyɛ bi. Alpha ɛkyerɛ fɛ hyɛ ɛka baako ɛma Al Ahly nso hyɛ ɛka baako. Yɛnya team a yɛfrɛ MC Alger a ɔmo ntumi anhyɛ bi ɛma Mamelodi Sundowns a nso ntumi anto atena. Yɛnya Powers team a yɛfrɛ Powers ɛɛ. Powers ɛyi Dynamos ɔmo nso no ɔmo ntumi anhyɛ bi. Team a yɛfɛ ɛyɛ sɛ Pyramids no, ɔmo nso ɔmo ntumi anhyɛ bi. Eti Powers Dynamos 0, san nso te fɛn Pyramids a ɛkɔ bɔɔl yɛ kaba baako rada ɛma nneɛma nso te wie pɛɛ. Ɛnti ma team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Pyramids a ɛma nneɛma nso te wie kama. Yɛnya ateam a yɛfɛ Atletico Petros na ɔmo nso tintim a yɛfɛ US Tunis game no ɛkɔ ne 1-1 draw, ɛma nneɛma nso te wie pɛ. Yɛnya pɔbɔku a yɛfɛ ɛyɛ sɛ FC St Limpopo, ɔmo hyɛ ɛka baako, ama Ayila ɛnso hyɛ ɛka no ɛnso baako. Yɛnya Stade Malien, wɔn hyɛ ɛka mmienu a ɛyɛ Simba, ɔmo nso ɛte mu baako. Wei ɛyɛ games a ɛno nso tumi to dwa ɛwɔ CAF Champions League no. Ɛti fa ne nso no to so na yɛntwɛ sɛ terema ɛnso pɛtumi akɔ wɔ dwumadie so na bepɛ nso ɛntumi pɛyɛ ɛmfa wɔn ɛwɔ dwumadie so. Maame nfa CAF Confederation ɛyi games nso tumi to dwa no na menyɛ wɔn dwuma nso mfoma o. As team a yɛfɛ Asco United, ɔmo nso hyɛ ɛka mmiɛnsa ama Amazi akɔ pɔm yɛ ɛka mmiɛnsa. Yɛnya Ansam MC, ɔmo yi ntumi nhyɛ bi ama wɔn Dot MC akɔ pɔm yɛ ɛka baako a ɛno ɛyɛ Sante Kɔtɔkɔ Masters no. Eti no ɛyɛ game a ɛtumi to dwa. Yɛnya pɔmku a yɛfɛ no ɛkyɛ sɛ ɛpɔmku a wɔn yɛfɛ Olympic Club ɛyɛ Saifi, wɔn nso ɛkyɛ fɛ wɔn ntumi ahyɛ bi ama USM Ɔgyɛsɛ no ɛkɔ pɔm yɛ ɛka baako a ɛnneɛma nso te wie pɛ. Ɛyɛ Soto, ɔmo nso hyɛ ɛka nan ɛma pɔmku a yɛfɛ CR Belouizdad nso tɛmi tɛmi baako. Yɛnya Kaizer Chiefs a ɔmo hyɛ ɛka baako, Zamalek no nso tɛmi hyɛ ɛka no nso baako ama nneɛma nso ɛte wie pɛyɛ nso da particular game no. Eti games nso tɛmi twatwa ɛna mete wɔn asɛm nso tɛm a ɛwɔ twobɔdeɛ so. Eti ɛni bi yɛmfa Africa na afei te yɛnte simɛ na yɛmfa nsɛm no nso mfa ntotwa na pepe nso tumi akama. Eti fa bi fi Africa na yɛnkɔ sese yɛnyɛ pɛto. Eti yɛpɛyɛ ntoma no na pepe nso tumi akama. Nyame yɛ ntoma, coming Friday ɛna World Cup draw nso pɛtɛmi yɛn totwa. Eti ɛpɛto twama sa ɛnyɛ nsa ketakra. Eti ɛyɛ 48 countries ɛna Nyame yɛ ntoma this particular ɛyɛ World Cup ɛbi totwa ɛwɔ 2026 no, ɔmo nso pɛtɛmi yɛn second na out of ɛkyɛ sɛ ɛyɛ 48 teams no, yɛbɛnya 12 ɛyɛ group a ɛno nso pɛtɛmi ayɛ pɛ na sɛ group A, group B saa nkosi ɛyɛ 12, ɛno nso pɛtɛmi yɛn totwa. Na deɛ tie nie, ɛne gya wɔn si yɛ pɛpɛ ɛyɛ sɛ two teams a wɔn nso pɛtɛmi atɔpɔ. Eti first and second ɛnso pɛtɛmi qualify from ɛyɛ group stage no na wɔn nso atumi akɔmɔ anim na yɛnyɛ ɛyɛ three best and third best no. Ɛno nso yɛsɛ bɛtumi aka ɛno ɛyɛ eight teams. Eti eight teams a ebi a ɔmo de third ɛwɔ mo group no na mmom ɔmo yɛ best, ɔmo points no ɛnso tumi kɔnkɛn from others a ɔmo nso pɛtumi anya akonya nso tumi qualify nso de akɔmɔ anim na pepe nso kyerɛ pɛ. Na tietie nie, ɛyɛ four one and four games ɛna Nyame yi atom a ɛno nso yɛhwɛm sɛ pɛtumi yɛ atotwa masa ɛnya asa nketewa. Na game no sɛ kɔ a sɛ yɛkɔ World Cup no a, ɛyɛ 39 days ɛna World Cup no kyɛ sɛ ɔmo nso bɛtumi agye. Ɛyɛ ti ɛnɛ sɛ wokɔ a, ɔmo a ɔmo nso pɛtumi akɔ fana no, ɛyɛ 39 days ɛna nneɛma nso pɛtumi awi pɛ ɛwɔ Mexico, USA ɛna Canada. Eti wei ɛyɛ update a efi Nyame yi atoma 20 ɛyɛ 26 World Cup ebi to dwa no ɛna mete ho asɛm kakra ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadi so a ɛnyɛ nsa ketewa. Enti Friday bɛma sɛ ampaeɛ a ɛbɛtwa Ghana wei ɛna Ghana yɛbɛhyia no. Ɛti Nyame yɛ adom a on Friday yɛno yɛkyɛ sɛ ɛbɛ fi yɛ ne yie paa na draw no nso yɛtumi ahwɛ sɛ kyɛ nneɛma nso pɛtumi akɔ. Ɛnti pii yɛntɔ so na menkɔ team a yɛfɛ Real Madrid na ɛnɛ ɔpanin a yɛfɛ Thomas Roncero wɔse yɛmfa nto dwa sɛ ɛnɛ central aberante a yɛfɛ Tchouameni na nso Federico Valverde ɛna aberante fɛ Camavinga, saa nkɔfoɔ yɛ bɔ no a yɛse ɔmo nkɔbɔ mfɔmɔ team a yɛfɛ Madridista no. Saa nkɔfoɔ yi wobɛkɔ ne twene Jimmy. Ɛna nkurɔfoɔ yɛ Madrid sɛnsɛtɔn panin a yɛfrɛ Luka Modric ɛna panin a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Toni Kroos ɛfiri Madrid no masa ɔmo mfifiri ayɛ kyɛ sɛ basa nneɛma nkɔ yie. Aberanteɛ a yɛfrɛ Federico Valverde ba, nkɔ yie. Sɛ Camavinga ba, nkɔ yie. Sɛ aberanteɛ fɛ Tchouameni ɛba, nkɔ yie. Na fɛ so bɛka yɛ amasa na Isco mu tam wobɛnya Casemiro mo, wobɛnya Luka Modric, wobɛnya Toni Kroos. Madrid mfimfini bɛma wɔte bɔɔl ne fine, nanso nkurɔfoɔ yɛ matarama kɔɛ. Ɛnɛ sɛ bɔɔl no sɛ defense no sɛ ɔmo ntumi amia mu yie a, masa bɔɔl no ɛtra attackers no na ɛbɛgye mfimfini pɛ, masa atena yɛ basa. Eti wei yɛ nsɛm akɔmpani a yɛfrɛ Thomas Roncero nso ɛreto dwa ɛfɔ pɔpɔkɔ ɛfɛ Madrid ɔmo midfielders no currently. Ɛna ɔde wo nsɛm nso dɛm a ɛwɔ ntoma no so a ɛnya nsa nkɛtwa koraa. Mame nkɔ Chelsea team no na yɛnkɔ ti nkɔmmɔ kakra sɛ Chelsea team deɛ sie no ɛyɛ red card atamfo sɛ Chelsea team no kyɛ sɛ adeɛ kye na adeɛ sɛ no Chelsea wɔn mfa red card ɛnya hwee. Na ɛnyɛ this season Chelsea a receive seven red card ama sɛ adeɛ ha atwe yie paa. Eti Chelsea team no ɛnɛ sɛ Chelsea kɔmpo game a, masa probably sɛ Chelsea bɛgye red card ɛyɛ ayɛ high. Ɛnu a aberanteɛ fɛ Caicedo ɛkɔgye red card. Afei aberanteɛ a yɛfɛ Liam Delap ɛnso kɔgye, ɔnso gye red card this season. Yɛbɛnya Malo Gusto, wɔn nso atumi agye red card a aberanteɛ fɛ João Pedro, wɔn nso atumi agye red card. Aberanteɛ fɛ Robert Sanchez, this season wɔn nso atumi agye red card a aberanteɛ fɛ no ɛyɛ Chalobah ɛnso atumi agye red card. Ɔmo agye ma coach a yɛfɛ Enzo Maresca nso akɔgye red card. Eti afei Chelsea team no red card atamfo ɛne Chelsea atamfo ɛne red card. Nti Chelsea starting game ne game no ɛgye nko na wie yɛ masa ne Chelsea supporters na yɛto sa wɔntwɛ a yɛbɛtumi akɔ receive red card. Ɛyɛ ate ha ntwe yie paa. Eti wei receive red card a, nanso ɔpɔ all red card no, Chelsea emia Arsenal mia mo tara wɔka kyɛ sɛ mo masa ɛyɛ 10 against 11, nanso yɛ wɔn nte aba mi kwa no bɔɔl. Ɛno asɔsɔ abɔnten a yɛfɛ James a na wɔtɛm si yɛ game no na wɔtam game asene bɔɔl. Ɛno performance no ɛyɛ ketewa, wɔpɛgya ne performance mu yie paa ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama. Eti no Chelsea game no na ɛyɛ 10 against 11, nanso Chelsea hyɛ ɛka baako ɛma Arsenal ɛnso hyɛ ɛka baako. Mepate yɛn nkɔ anim na fa nteɛ ka toto so na pepe nso ɛntim nyɛ kama ɛwɔ dwumadi si. Ɛyɛ My Liberty FM on Facebook a My Liberty FM on Facebook no na wo nso wɔte bi ahwɛ so no na ɛnneɛma nso atumi kama. Ɛnti piwe ma yɛnwɔ dwuma. Ɛnti fa teɛ kama me na fa teɛ ka toto so ɛ na yɛnhwɛ sɛ tɛnɛma ɛnso pɛtumi akɔ wɔ dwumadie so. Na ɛno a wotumi sɛ Chelsea game no, after game no kyɛ sɛ obi a obiara pɔ aba so ɛyɛ aberanteɛ fɛri James. Ɛno a James ɛfa Chelsea team no ɛnso ne sine bo so. Wo team sɛ yes a ɛno a captain fantastic a ɛno a na wɔkyerɛ biribi ɛwɔ park no so. Na after game no ɛna siesie nsɛm a ɛreba nsɛn sɛ no according to ɛyɛ sports planet, wɔn si yɛn mfa nto dwa sɛ ɛnɛ Chelsea team no wɔn nyɛ mfa nsɔm sɛ wɔn team sɛ this season ɛyɛ league no wɔn nso pɛtumi agye. Na the moment a Chelsea epɛn sɛ league no sɛ wɔn put effort kakra a, wɔn nso pɛtumi agye bɛma anim nso epɛn ho. Eti ɛni deɛ sɛ obiara bɛhyia Chelsea a, ɛwɔ sɛ ɔprepare very well. Eti Chelsea team no ɛne sɛ wɔn kasa league wɔn nso pɛtumi agye a, wɔn nso pɛtumi agye. Eti sɛ wɔn kura squad, wɔn squad no ɛyɛ ate ano ɔte yie paa. Eti ɛno after game no ɛna kyɛ sɛ Sky Sports Planet wɔn tena se a wɔn nso this particular ɛyɛ discuss ɛnso tumi to dwa sɛ bɛyɛ bie a ɔbɛfiri bench abɛbɔ adwuma ɛtɛma Chelsea no, wɔkyɛm sɛ ne character no ɛwɔ so yie paa. Eti wei ɛyɛ Sky Sports Planet ɛna wɔn de sansɛm ɛyɛ twitwa on Chelsea game no a mɛte wɔ asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadi so a ɛnyɛ nsɛn ketewa. Next one na yɛn kɔ no sa yɛ yɛn hwɛ sɛ tɛnɛma ɛnso bɛyɛ tumi ɛtotwa ɛwɔ dwumadi so. Maame nfa ntotwa nfam sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ French Ligue na French Ligue masa. Sesia team a yɛfrɛ Lens ɛna mene wo kasa yi, mprempren yi ɔmo na da first ɛnso French Ligue a na 21 good years nie. Nkurɔfoɔ yi sɛ bi a yɛbɔ league na sɛ ɛyɛ French Ligue a na nkurɔfoɔ yi wɔbɛtwe yɛse Lens ɛda first na sɛ over 20 year 21 good years nie, nkurɔfoɔ yi ɛna first da. Afei deɛ ɔmo ayɛ pɔmpɔntwe ɛwɔ soro, ɔmo na da first a ɛyɛ kyerɛ fɛ PSG ɛtɔ so mmienu a Olympique de Marseille ɛtɔ so mmiɛnsa, yɛbɛnya Lyon ɛtɔ so ɛnan a yɛbɛnya Rennes mu nya no ɛnso ɛtɛmi tɔ so a na sɛ team a yɛfrɛ Lens this season ɔmo nso ɔmo ani abɛyie paa sɛ by the end of the season no ɛwɔ so ɔmo nso tumi hwɛ na league no ɔmo nso tumi gye so. Ɔmo yi ntumi yɛ ngye krɔmpa a ɛwɔ so top four ɛyɛ Lens ɛtumi wura mo na pepe nso tumi yɛ kama. Wei ɛyɛ latest a ɛfi French Ligue ɛne Lens asɔyɛ pa ɛna mete wɔn asɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsɛn ketewa koraa. Mama nfa ntotwa ɛnua team a yɛfɛ Napoli team no ɛnso Italia Serie A wɔn ni ɛyɛ soma masa ɛsɛ Napoli ɛwɔ form. Wɔn team no ano ɔde yie papa, nyansa nketewa na this season ɛwɔ sɛ Napoli ɛmo team afi AC Milan ɛna Inter Milan, saa three team wei ɛna team afi ɛyɛ soma wɔn ɛwɔ fam yie pa. Atalanta, ɛyɛ Fiorentina ɛyɛ Juve, for this time around ɔmo performance akɔ fam na mmom this ɛyɛ team ɛyɛ Inter Milan, AC Milan, ɛyɛ Napoli ɛna team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ pɔwɔkɔ afi ɛyɛ soma ɔmo performance of late no ɛwɔ so yie paa. Na Antonio Conte ɛno a ɔwene ɛka baako a kɛntɛm a yɛfɛ ɛyɛ soma wɔsi what a game. Wɔsi in fact ɔmo abɔ game, abɔ game na mmom ɛno ɔde wɔn team sɛ yes na game tempo no na ɛwɔ so pressure na ɔsɛ ɔmo win game na nso ɔmo win game no ɔmo team sɛ na ɔmo abɔ game yie paa. Eti ɔbɔ de players, supporters, ɔbɔ biara pɔ so. Ɛno a team a yɛfɛ Napoli ɛyɛ adwuma, ɔmo bɛko so akɔ nkoden na the end of the day ɛyɛ sɛ Italian Serie A ɛyɛ Napoli once again ɔmo nsa nso ɔde ɛnso deɛ ɛsɛ ɔmo na so. Wei ɛyɛ Antonio Conte wɔn nso ɛno after game nsɛm kakra a wɔde to dwa no ɛna mete wo nsɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadeɛ so PM Powers ɔpɔ so a ɛnyɛ nsa nketewa. Mame nkɔ back to World Cup na yɛnti nkɔmmɔ kakra. Ɛne FIFA ɛyɛ World Cup prediction Opta ɛgyapa na Opta sɛ yɛnka mu bia so nte sɛ afi Nyame yɛ ntoma ɛyɛ next year 20 ɛyɛ 26 World Cup ɛbi to dwa ɛwɔ three country, Mexico, USA, Canada no. Wɔn si ɛnɛ country a ɔyɛ fɛrɛ sɛ wɔn bɛtumi atɔ wɔn si Spain. Wɔn no wɔn ani abɛ, wɔn awuro di kan, wɔn kura 17.0% a wɔn nso ɛbɛtumi akye. France nso bɛtumi atɔ so mmienu, ɛkura 14.1% a England ɛtɔ so mmiɛnsa, ɛkura 11.8%. Argentina ɛtɔ so ɛnan, ɛkura 8.7% a yɛbɛnya team a yɛfɛ Germany, wɔn ɛtɔ so enum a wɔn kura 7.1% a ɛyɛ Portugal ɛtɔ so nsia, ɛyɛ 6.6% sɛ ɛyɛ Portugal man no ɛnso bɛtumi agye World Cup no. Ɛnso deɛ si ɔmo na so ɔmo ayɛ fɛ Brazil ɛtɔ so nson, ɛyɛ 5.6% a Netherlands ɛtɔ so ɛnwɔtwe, ɛyɛ 5.2%. Ɛyɛ Norway ɛtɔ so nkron a ɛyɛ 2.3%, ɛna Colombia ɛgyɛn ɛyɛ 2%. Eti according to Opta na sɛ ɔmo prediction, ɔmo se ɔmo a yɛfrɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Spain ɛyɛ favourite sɛ Nyame yi ntoma ɛyɛ World Cup next year ɛpɛ to dwa no ɔmo nso ɛpɛ tumi agye. The last time a ɔmo ɛfɛ Spain agye ɛyɛ the year 2010 ɛwɔ South Africa ɛna Spain foɔ gyeɛ. Eti since then ɔmo nyi pɛ. Brazil foɔ gyeɛ pɛ kyɛ yie paa na Brazil foɔ no ɔmo nso the year 2002 ɛna Brazil foɔ gye. England na nso ɔmo de 1966 mansa nyansa nketewa hɔ. Ɔmo ayɛ fɛ Germany, wɔn gye the year 2006 ɛma nneɛma nso akyi wie pɛn. Eti wei ɛyɛ Opta wɔn prediction ɛfa World Cup. Nyame yi antoma ɛyɛ Friday a draw ɛnso ɛyɛ to dwa no. Eti the moment a wobɛhu o draw yɛ opponent nsa pɛtumi aka no bɛma. Na kyɛ sɛ wɔkɔ pɛpɛ yie sɛ pɛyɛ nneɛma nso bɛtumi kama nso ntɛma ntaw particular country no. Ɛnti wei ɛyɛ kakra ɛfiri wei cup no ase ba ɛna mete wɔn asɛm nso tie totwa ɛwɔ dwumadie sɛ ɛntb yɛnkɔ yɛnim na fa teɛ ka toto ma memfa ntotwa mfa ma sɛ ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Nico Pass akwadaa yi ɛsi ɛka ntɛma kɔ mu na mmom ɔyɛ prayer ɛgye ma Real Madrid. Ɛna Madridfoɔ se wɔn yɛ no nkakra nkakra, wɔn ɛmmanagye ɔnte sɛm transfer akwata yi pɛpɔ team a yɛfɛ Madrid na akwata yi bɛbɔ adwuma. Enti Nico Pass masa sɛ wobɔ bɔ nyina mo ɛnhyɛ wo tim sɛ Nyame yi adom asɛm atamfe akwata yi sɛ transfer no anaasɛ sisi bɛnya kɔ na wie sɛ kokoro woteta kyɛ sɛ wosesa wo nkokɔ ne wo nkaka na wotabe wo nneɛma de wɔne akyɛ sɛ Los Blancos a ɛyɛ Martin wɔkɔ bɔ adwuma nso ɛtam ɔmo ɛtue ɛyɛ akwata a yɛfɛ Nico Park no anaasɛ Nico Pass na wo nsɛm akra ɛna mete totwa ɛwɔ dwumadi so a ɛnyɛ sɛ ketewa ɛdi bi. Yɛnkɔ anim na Manchester United foɔ sɛ memfa nto dwa sɛ saa akwata no a yɛfrɛ Adam Wharton, wɔn sɛ akwata wei no kyɛ sɛ akwata ne bɔ no bɔ yie paa na Manchester se wɔn ne Crystal Palace mpanimfoɔ nso atumi adi nkɔmmɔ na akwata wei Nyame yi atom a January transfer ɛwɔ sɛ ɔmo nsa tumi ka akwadaa a yɛfrɛ Adamote. Enti Manchester di nkɔmɔ sɛ akwadaa wei bɛtumi aba team a yɛfrɛ Manchester United, the Red Devil. Wei ɛnyɛ summer transfer, ɛyɛ winter transfer which is coming January a nneɛma nso bɛtumi ayɛ kama ɛntɛma team a yɛfrɛ Manchester United. Yɛbɛhwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi ayɛ kama ɛwɔ that particular transfer. Mepa twuma memfa ntotwa sɛ ɛyɛ mpɔmɔkɔ ɛgye biankɔ na fa tia kata so bɔ mu kɔ a yɛfɛ Frontina. Wɔn se yɛmfa nto dwa sɛ akwada a yɛfɛ Alex Disasi ɛna aberanteɛ fɛ Jos Acheampong ɛne wɔn se aka ntɛm a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Enti Frontina ɛwɔ tɛri wɔn aso interest ɛwɔ saa nkwadaa mmienu wei mu sɛ nkwadaa wei Chelsea fo nso nkyɛn nkwadaa wei mpɛ si akan mfom team a yɛfɛ ɛyi Fiorentina. Nyame yɛ atom a ɛyɛ January transfer which is winter transfer na nneɛma nso ɛtumi ɛnyɛ kama nso. Ɛti ɛbɛhwɛ sɛ Chelsea nso bɛtumi agye atom a na akwata yɛfɛ ase Tisase ɛna akwata fɛ George Champo nso kɔbɔ adwuma na yɛhwɛ sɛ tenema nso bɛtumi akɔ no mmiɛnsa nyampɔ. Ɛti ɛno bi fa nto so na memfa nsi sansɛm no nkɔ yie paa na Liverpool mpanimfoɔ ne akwata a yɛfɛ Antoine Semenyo maka ho nsɛm de akyerɛ wo na ɛnɛ day in day out no na kyɛ sɛ story no ɛyɛ develop. Ɛnɛ report ɛpa sɛ ɛnɛ Liverpool foɔ sɛ wɔn kurom sɛ €70 million a wei ɛyɛ pound, £70 million akwata a yɛfɛ Antoine Semenyo ɛwɔ sɛ this particular kyɛ sɛ winter transfer ɔmo nsa tumi ka akwata a yɛfɛ Antoine Semenyo from team a yɛfɛ Bournemouth na mepɛ no nso atumi ayɛ kama. Nti ɛbɛhwɛ sɛ nneɛma nso ɛbɛtumi akɔ. Enti the agent ɛne team a yɛfɛ Bournemouth ɛne Liverpool mpanimfoɔ di nkɔmmɔ sɛ ɔmo nsa bɛtumi aka Antoine Semenyo, the Ghanaian international. Menkae the last time a Ghanaian international bi ɛsɛ ka team a team a ɛfɛ Liverpool. ɛɛ ɛɛ lɔski ebi esi pɛn sɛ Ghana ni si aka de ma Liverpool. O dɛ bi obi anya nyɛ ntwe ne ti, obi anya ntwe ne ti nti no. Yɛ sɛ obi yɛ first time. Semenyo bɛyɛ first Ghanaian player a obesi akan de ama wɔn na biribi ayɛ kama kama. History. Yeah, bɔɔl so ɔkɔ Liverpool, bɔɔl so onim bɔ. Onim bɔ. Akora ne bɔ ne bɔ paa. Onim bɔ nka Manchester nke nya na nka bɛboa yɛ yi. Sɛ me last me catch sɛ na Manchester fo mo pɛ no, but asɛ mo no mo kyɛ sɛ mo yi sika na ne yɛ mo ya. Aha mo yi sika na ɔn sɛ first na yɛ 65. But ɔmo hu sɛ Liverpool fo pɛ na Manchester fo pɛ no, ɔmo apagya mu kɔ 70, Liverpool fo so mo tua. Wabɛyɛ hot cake. Wabɛyɛ hot cake paa. Sɛ ɛyi fo de Liverpool fo de numu ani. Yes, ɛnna ɔmo bɛ tɔ sisi a. Numu ani na mo atebili sika mu odu. Na ɔmo akɔfa aba baabi du baabi na mo twe fa ɔmo bo saa ti yɛhwɛ. Bibia Anton Semenyo. Ma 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 te hyɛ amanfoɔ bi etu no fo sɛ nko bɛyɛ a nko nkɔ Manchester. Sese Manchester fo mo ate ada. Sɛ Liverpool fo na ɔmo ani abere. Manchester ate ada. Yɛnya adeɛ nka bɛboa yɛ. Ti o deɛ yɛ. Ba Liverpool ɔmo wa ɔmo. Ɔsɛ. Ɛmoa Liverpool na. Mese nko yɛnya na nko bɛboa yɛ. Yɛnya nko bɛboa yɛ. Mate. Yɛnkɔ mmla. Okay, eti deɛ kyɛn mo yɛnyɛ boɔfoɔ no mfiri hɔ na yɛmfa deɛ aka no nso ntoa so ɛwɔ nti ɛdi bi fa ha fɔ yɛntoto so na yɛnti nkɔmmɔ sɛ no after game no ɛna ɔpani a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Enzo Maresca ɛnti nkɔmmɔ nti fa to so na yɛnti aboafoɔ no ba nyinaa na yɛhwɛ pani a yɛfɛ Enzo Maresca, Chelsea coach, coach papapa ɛna bia Facebook nso wɔkasa wɔkyerɛkyerɛ nsɛm. Enti ɛnɛ sɛ wopɛ nkɔmmɔ pa nso atumi ayi so a, ma nyanka kyɛw sɛ ɛnɛ sɛ wowɔ akwadaa a, ɛyɛ afa akwadaa no ɛkɔ kyerɛ ɔpaapa Kristo. Ɔno ankasa bɛhwɛ akwadaa no na wahwɛ ne kala wɔsɛ akwadaa wei nku wei ɛna ɛbɛtumi aboa akwadaa no. Enti ɔkyɛn sɛ wɔn ɔyɛ specials ɛwɔ nku ho. Enti nku papa ɛyɛ Ɔpaapa Kristo Cosmetic and Spiritual Oil Center ɛna mekamfo nso ntɛm a. Enti nku bɛyi ɛna oyi so okala bie kuro bia no, Ɔpaapa Kristo nso bɛtumi ama wo. Ɛkyɛ sɛ nku papa na wo nso watumi asra. Enti nku bi a wɔpɛ bi asɛ wokɔ a ɔnsa bɛtumi aka bi sɛ wopɛ ɛyɛ Diamond Glow, wopɛ Skin Doctor, wopɛ Fairlady, wopɛ Lumin Carrot, wopɛ nku bi sɛ ɛyɛ Vaseline lotion, mepatwo mi wo nsa bɛtumi aka bi. Mepatwo nku biaa ɔnsa bɛtumi aka bi ɛnso Ɔpaapa Kesa sɔe. Mepatwo perfumes bɛn ɛna wo nso sa wokɔ Ɔpaapa Kesa a ɔnsa bɛtumi aka perfumes biaa sɛ ebia Zara Man ɛyɛ 24K, wopɛ Rich Man, mepatwo pii wotɛ sɛ wonyɛ kɔ a ebia ɔpɛ films no sɛ woyɛ firi nti afɔtoɔ no kɔ na ɔno ankasa ɔnhwɛ so kɔ na sɛ ɔde pɛ ɔwɔ two branches ɛwɔ dwena ase. Wɔn ankasa no wɔbɛtumi apɛ bi ɛnso tɛm ɔna no mekɔɛ mese mepɛ mepɛ films no, ɔsɛ, "Oh prof, me branch wei de ebini ha." Enti ɔkɔ branch no a ɛwɔ G party for beat no mu ɛna ɔkɔfa pɛ wotim sɛ yɛ sɛ kyɛ sɛ n'anim te. Mepatwo pii ɛnɛ ebi a wote spiritual oil bi ɛna yɛ adwuma wokɔ no mo nsa bɛtumi aka bi sɛ bi a foyeta water, wopɛ rose water, wopɛ ɛyɛ back to sender. Mepatɔ oil bi a wɔ asase so Ɔpapa Kese ɛtɔmi. Mepatɔ ɔtɔnwi wɔtɔ ɛyɛ boxers ɛna singlet ɛna incense sansora ɛkyɛ sɛ kɛne. Mepatɔ nsa bɛtumi aka bi ɛwɔ Papa Kese ɛnsɔ so ɛ. Mepatɔ ɛwɔ two branches ɛwɔ Dwenase. Branch baako ɛwɔ GPRT fo building no wɔne Melcom ɛna ti ntwa no mu ɛna Matcom Plaza. Sɛ wokɔ Anwam kwantempɔn so a wonyɛ tra Atom Coast a ɛyɛ bonsa no a ɛwɔ nsa ponkom so no ɛna wobɛwu Ɔpaapa Kese wɔne amo carpet ɛna bɛn. Ɛyɛ 0556 87 88 a ɛyɛ 98, 0556 87 88 a ɛyɛ 98 anaa 0534 34 29 ɛyɛ 70. Wɔne Ɔpaapa Kese ani nkɔmmɔ. Mepatwɛ the moment a wobɛtɔ nku ɛne perfume sra wie no, ɛyɛ kɔtɔ matches ɛwɔ Tɛtɛ Lester asɔ yɛ sister daako a ɔbɔ adwuma papa nyansa nketewa o. Eti Tɛtɛ Lester se sɛ mattress bɛn ɛna wopɛ? Ebi a wogyɛn deɛ o favourite ɛyɛ home use mattress anaasɛ store use mattress, wopɛ queen size a anaa king size a, wopɛ double mattress, double bed a, mepatwo pii ɔnsa bɛtumi aka bi. Mepatwa yɛ da somie so ayɛ da pillow papa so ɛyɛ Tɛtɛ Lester ɛna mekamfo nso ntɛm a wɔtɔn plastic chairs a wɔtɔn office chairs no ɛna nso tɔn folders chairs, wɔtɔn kyɛ sɛ ade pa mattress a ɛna students mattress ne nyinaa no ɛyɛ Tɛtɛ Lester. Wɔn nso ɛwɔ Matcom Plaza. Wɔn yɛn fɛne ɛwɔ 0546 88 91 ɛyɛ sɛ 11, 0546 88 91 11 na wɔde Tɛtɛ Lester nso te nkɔmɔ. Eti sɛ wonya to mattress wie a na wɔtwa kwan no mu na wɔkɔ Antemagio Formac Agrochemicals na wɔkɔ pɛ kyɛ sɛ ɛ nneɛma a yɛde yɛ kua adwuma na wɔkɔ pɛ bi atɔ na mmom machines no a yɛde bɔ afuo soro hɛ mesi machine papapaa ɛyɛ Formac Agrochemicals. Ɛnɛ sɛ wopɛ chargeable machine, wopɛ matter machine a, mepaato pii ɔnsa bɛtumi aka bi. Sɛ wopɛ weedicide a, sɛ wopɛ poison all type biaa ɔnsa bɛtumi aka bi. Enti akuafo wo nneɛma bia twe fam krenkren to krankran deɛ ne hyɛ akua adwuma ase ɛkɔpem sɛ yɛbɛwie ɔkɔ Formac Agrochemical so a, mepaato nsa bɛtumi aka bi. Ebia wopɛ green pepper seed, wopɛ ɛkyɛ sɛ ɛyɛ cabbage, sanso watermelon, mepaato pii ɔnsa bɛtumi aka bi. Kyɛ sɛ Formac nso wɔ Anwiam kwantempɔn so wɔne Mount Compressor. Ɛna ɛte hwɛ no mu ɛyɛ 0548 24 73 21, 0548 24 73 21. Ɛno ɛyɛ antemake antemake ma memfa nkyerɛ mmoa bi so pama pampa ɛmfama ɛnɛ awiei fa no na wone nti nkama ɛ mepatwo bakaye kɔ enterprise. Wɔtɔ mpaboa papa, mpaboa mpaboa ɛyɛ bakaye kɔ asoɛ. Mepatwo pii ɛnɛ sɛ wopɛ mpaboa papa nso atumi aso a, Christmas yi ɛna amanfoɔ ɛkɔ yi, mpaboa no ɛyɛ Bakayoko. Wopɛ bag a, ɛyɛ Bakayoko. Wopɛ desert boot a, ɛyɛ Bakayoko. Wopɛ ladies bag a, ɛyɛ Bakayoko. Mepatwo yɛntwo Bakayoko ɛwɔ dua so ɛkyɛ sɛ wodu aka no mpa a wosane firi no a, Bakayoko wofi dwena pa no ɔwɔ nsa nifa so. Sɛ wokɔ dwena se a, ɔwɔ wo nsa pɔnkɔm so. Yɛnkɔ dwena se wɔne mɛkɔ ɛnso bɛn na ɛne de Bakayoko se adwuma baako ɛmmoa eti ɔsan se dos abɛka ho akɔ wo sika. Eti wokɔ Bakayoko a, wotumi sika kuru ba nyɛ asa nketewa o. Ɔtɔn dɔs ebi sɛ ɛyɛ Turkey dɔs, ɛyɛ China dɔs, Antara dɔs a rough kyɛ, smooth dɔs a ɛyɛ rough dɔs. Mepaato pii ɔnsa bɛtumi aka bi. Eti dɔs bia yɛwɔ asase so, ɛyɛ Bakayoko ɛnso atɔmi. Mɔmi nkɔ dwena se kalo mo a mo asa nso asafo ɛyɛ ntabo so. Mɔmi nkɔ asa no nso wɔne Roman asafo mission no ɛna bɛn. Ɛyɛ 0249 12 07 85 a 0249 12 07 85. Wɔne Bakayoko ɛni nkɔmɔ na pepe nso tumi akama ɛmfama wo amo carpet lɔski. Mepatwo bɛyɛ ho adwuma ɛnso dama me na mepatwo pii wei nso bɛyɛ ho adwuma. Wei nyame deɛ. Enti deɛ tie nie, mommyɛnkɔ plaki soɔ na yɛnkɔtɔ mpaboa papa. Plakis, ɔkɔ Plakis a, ɔka sɛ mpaboa pa ɛnɛ sɛ slippers maame, slippers nnuaba. Ɛdɛ slippers deɛ ɛyɛ Plakis ɛna mekamfo ɛnso dɛm a ɛnɛ sɛ yɛpɔ adwuma sei na sɛ yɛkɔ fie, mpaboa a yɛnhyɛ nyinaa no ɛyɛ Plakis mpaboa. Ɛnɛ sɛ wɔ kitchen na wohyɛ mpaboa ho bɛtumi ahehia wo a, ɛyɛ Plakis. Woyɛ dware sɛ wosi tam a, ɛyɛ Plakis. Ɛnti kɔɛ na kɔkye kyɛ sɛ mpaboa pa a ɛwɔ Plakis ɛso bi sɛ ɛyɛ Lacoste, Tommy Hilfiger, ɛyɛ Calvin Klein, sanso New York, Quiksilver. Mepatwo bi colour biara ɔnsa bɛtumi aka bi ɛnso Plakis aso yi. Mepatwo slippers no a yɛde bɔ life, wobɛtumi de ahyɛ to a, wobɛtumi de ahyɛ nika kama na wote nam street no mu. Ɛyɛ ɛɛ kyɛ sɛ Plakis, Adidas, Nike, Prada, Skechers ɛne Lacoste. Mepatwo pii ɔnsa bɛtumi aka bi ɛnso. Ɔyɛ nationwide delivery, both retail and wholesale. Mepatwo bi ɔkɔ nsa bɛtumi aka bi. Ɔwɔ Dwenase New Market hɔ nom a ɛyɛ store number ɛyɛ 32 ɛna wopɛwu Plakis. Mom yɛmfɛ maame yɛ a ɛwɔ 0553 83 26 ɛyɛ 67, 0553 83 26 ɛyɛ 67. Ɛnti the CEO of Plakis ɛne maame yɛ. Maame yɛ a, maame mfa nkyie mmɔ pi sɛ Obama pampa ɛmfama ɛne awiei. Maame mfa si na ɔpanin the experience Dos Santos Alvaro Pero Bill Robelowski wɔde mpampa mu ne wɔmfa deɛ ka no ntoa so. Medase, medase, medase pii, Prof. Ɛna yɛatene kamanfo kuro so nsɛm latest and update awiei wɔayɛ ho adwuma de ama yɛ. Bugatti wɔ ha mɛkɔ na afei ɔno nso apaapa mu de ama yɛ. Na intim set ɔse more fire, the blues all the way, ɛna ɔno nso de baeɛ. Na Starboy watching the show live nkrɛ at Ahafumem Airport. Ɛna anane ɛyɛ kunsu nso de firi Kwadwo kurom, ɔse more fire, ɛna ɔno nso de abrɛ yɛ show yi so a ɛnya asɛm yi tɔmɛkɔ. Na Bugatti baabi a ɔredi nkɔmmɔ afa no, yɛakɔ akɔtie no. Bugatti. Yeah, Losky man. Yɛakɔ ama no ne aba. Sure.